FORI asaman. Afu kasie pia bonten. Hey. Eliase bon. Muna mo bopunu mu se nkwara bi a mu di agro. Ha. Me na ka sa na sirfo bi na begina ha omo ebo. Ya de na sirfo. Wo ye pani ya manye sa. Be ka sa akwasa. Ade anchi e wo begina ha na gbang. Ni siesie mi ho Mira akwa. tie. Die nti aye ba no fatu nanim yenko. Wona akira osankwase akrata ibira no. Efi hafo nyina na ye chiro ye. Tamanse na ye wo ha na ye chiro. Efi hafo. Ai. Na munya makama dwuna bom. Ye na ye chiro ye. Ala tese fi ha wo ne mama. Oma ha dan wo ne mama. Enye me ne mama. Na de ne say light bill ba. Wo de brain ne yankasa ya cheche. Ne etua no by points. Woni mu kwaya ya maka ne aya dwuma ne France. E twa ne hu ya wo twa. Hita no woni mu kwaya fa so ya dwuma. Ade ne say ye de electricity bill ba na water bill ba. Wo de ba be kire yen. Ana wo de brain wo ntua bi. Ne ya che atua. Na wo tumi fa nkɔhye wo dam. Na wa chiro prices bia na sa amount bia wo pe na wo de abrɛ yen. Dabi na mo hwɛ be no nkyerɛ na wo so no aya me nkyerɛ. Na nkyerɛ wo yɛ adwuma electricity. Na de na busa busa nkwasa nsɛm. Na nya na de ayi amount ne brɛ si ntua. Sika na wo mu. Na nya na de brɛ si ntua. Nya me na mfia. E fie we nya fie a wo de be kyenkyere ho ayi. Ne menim ni sɛ fa bill ne bra. Ne ya ye nkyɛ by points no obi ntua. Sa na ye no. E fie we nya fie. Ne fie we fie. Ebi ho krom. Ebi we fie. Adan ye saso ebi ho krom. Ɛyɛ gya ne ama wo ye no. Me patch say fie we no menim ni sɛ. Ada we so ma ɛyɛ osabi proof. Osabi ho de be proof. Ututu okura le program go mo. Me bufu kura so osabi. Nkuko buo we. Etu okura bo da we mu abo. Nkuko buo we. Wo wura hwɛ ni yo. Wati. Madwen bɔne ni mu nipa bɔne 70 ana ma kyerɛkyerɛ da na ni mu nyinaa namba no. Amodi obetuo no na mahu namba. What you Mintu ne. I am never moving an inch from this house. Don't feel okay what you say. Mira Jano. An inch just a me. Me see me nkasa no. Me ye jim for. Jano mame. Mira. Akoyo gina won ani so ade. Wo de me mpesa obeka bi. Sade. Ye do ba mi hu, me mpesa obeka bi. Ye do fie kura se ba mi hu. Nyama me kura nyankuni. Oh. Me yire na akasa kyem ba hat no ma. Mira Jano me ne nkasa Jano me. Efiewura ma me nkyerɛw. Me ye dan mi nim se ye wudi jawo. Enye wo na wo do ahoɔden. Na so wo bi mu na nya bia. Ye wudi jawo, nti utumi megina ha ama ye kyenkyene. Ti sɛ ne mehu. Efiewura nkasa me nim no. Ada na letter wa fa kwasa ma no. Ada na letter wa fa kwasa. Me say bill ne ba fa kwan papa so che. Ni entua, ni ehu sɛ ne tipate. Wo ntua bi. Wo ntua bi ntia ba. Wo ntumi fa nkɔhyɛ wo dam. Na wo ntrɔtɔ ne ɔpɛ bia ɛfa mrɛ yɛ. Wo de wo se wa no. Yesusa. Wo de wo se wa no. Yesusa. Wo de Yesusa. Wo ame no kasa. Ɛde bɛ na ɛba. Ɛde na ɛba. Ɛde na ɛba. Wo why wo fu sa twene. Me say wo de wo ka bia na me ya kyerɛ sɛ yɛdo ba mi hu. Na nti dia na wo yɛ kɔ wo ma na yɛ kɔkɔ. Sɛ bro nyankwan. Wa me gyina ba yɛ. Wo de ɔba twan na hwɛ. Akwa yɛ ba hwɛ. Wo ntumi mbɔ me. Wo betumi abɔ me. Wo bɔ me me bɔ. Me wo bɔ me a me si me bɔ obi. So. Ja wo de ja no. Let me tell you, I am never moving an inch from this very house. Ye betu said ye tu ahwea wo fa. Wo de twan wo be you want to. Me rabbit Me and you don't know who is who the building for the house. Me too ne entu ochina. O tumi nya mi foko. Wo de si wa no na edin. Wo ma me nye. Mo fi sa no si wa no wo de yenkɔ. Sa wo de da na ma ne sa me ka kyerɛ wo. Wa dwen yon sa wo de yenkɔ hwem na kɔ na me. Wo efie we. Oh! Wo si de ma kwa na no. Wo si dan. Wo wan. Twene ni bi a de hwɛ no wo si dan. Wo de aso wani so ade efie ha wa yɛ ho tsa wo na ayɛ magagea na wo si fie ha. Bibi a bɛkɔ so bia wo na ade anim. Na ade onim hwehwɛ a me hwehwɛ wa me nse so mu a ɛna abehu sɛ efie rentu a twemo betu. Oben sa onyonko ba bi twa nyonko. Yo kyerɛ bi. Wo sɛ na ni so ade hwɛ ni bi a ade hwɛ. O pepe na ni ati. Yo kyerɛ. Da bia wo sesa ma ema. Metu. What is SANTO ntokwa no? Ye brutal. Okay, SANTO ntokwa no say what e? Oh, we say akofa be na eden. Why do hu adwie? Be ma dwu hu. Why you hu light off now si won. Why do hu adwie? Obi fi asem na wo ba beka. Su wo hu. Na hwe, onim se me yere no. Enti den. Enti wonim sa. Wo yere ne me a ye de we say we ye. Adan, me obi ba wa be fa me betine. Why? Ma woni mefo. Musa kofu amonti. Me hwe ti.
Na me pa because we hwe ade kura na. First and pan on them can what? And mommy boomfu. Me see dia no. Abraham and Sarah. Inti dia 90 years. Me dey 2. Why lucky class do 2. Now what dey try me be jaw. Adam woman just ato nsu mu ana. Dem man. Oh, sorry mommy sing. Your church be. Me yere ni wo. Inti dia. Any so ye. Mo worry me go. You want to be nya here. Me to be won so me to be nya here. What want me? Impai bon na dia. Ah. Asoro Useless man. Maracuja. Hey, maracuja. Adio nyi meriki. Hey. Aso ya no ya dey no. Ya no men se bia de ndin bia na ye rough. Maracuja ye cool ya hu. Maracul. Wait. Hold on. No, bro. Bra. Minya. Koto. Asorba. So praise the Lord. Hallelujah. Asunjin count. Amen. So. Oh, Montreal. Njame banu mu koki na wo ni be yo. Boko. So from patch be aboko. Ide abai we yemi nua ba a menenete. Na be nanseni dai a mesoso na enye me fine. Mo so dai na me nua besie ogina mpo anu otu. Dia to so bi mi hu do ni mi kun ne nam. Fan by sakasi na hotels. Dia to so abasa de ma de ton ameton mi hu so kra. Nti meji de mi nua we beifo. Wa me. Ye di na me kasa. Makutu wasisi ana vision na menya na odega na. Oh, so want to me yan nda na me pa. Otu asema abem. Na nipa no ruta oda. Oda no to fi body nima. Na me watching me keep watching. I dey wake keeping bi. Na me rehwe. Nti ofima na metuma akire na ato. Ana ofim pe menya body na. Ade no to me mehyem bio. Na no ho ato na ni nyina wo de mpa bo na wo de ye onye eyi kura mpa nhwe onye one day job but me try do chana pa mutuma na iwe bibi onye one day job nti jile jana so from patch no force na ye mama no force do onye problem ja be jana wa na ohia so from let's look at Udi mechi kwa. Sa kwa tnose. So asemo tutu no. Na nyanye aso na rekwen. Nyanye aso na rekwen. Ni ode si abotan. Nyame fie na aban. Open na nko. Tuan so aba. Just 1 minute. Hello. Ra. So ra. Rabona mi okasa. Hey. Sanso ama na jere nyi unda anya bi ombazi. Raba. So ra. Oh, asama okan me pedo mu do obwa. So ra. Oh, sorry bra ne jaro fun. So. Oh, ding. Sorry. Nyami fe na banu. I can cast the demon out of you. Humble yourself before the servants. Oh.
you'll be burning. John. I fuck a cabana. What's number? Sorry. Hey. Oh. I'm annoying. No, I'm going. Mobile of Usana. Mammy, about some novice. You were being a couple. I saw baby, why you difficult to? We shall continue.